Ebusua yɛ mo akwaaba, yɛ mo atena ase ba Coastal Television do digital no yɛ 514. Channel 54 yɛ Go TV do, Channel 22 ɔyɛ St. Edo ne St. Augustine hɔn digital box no. Anɔpa yi, ma w'ani ngye sɛ woyɛ Ghana. Ma w'ani ngye sɛ woyɛ Ghanani. Eh. Wofiri Ghana. Woyɛ Ma w'ani ngye sɛ wofiri Ghana. Ma w'ani ngye sɛ woyɛ Ghanani. Nkyɛn yɛ ntum ntum bi. Ghana. Ma kyerɛ wɔn sɛ wɔto. Na yɛ Ghana tu bi ɛ. Ma W'ani ngye sɛ wofiri Ghana. Ampara ma w'ani ngye sɛ woyɛ Ghanani. Ghana yɛ adehye man. Ose. Yɛwɔ koko wɔ man yi mu. Ampara ose. Yɛwɔ diamond wɔ man yi mu. Mewo ose. Ose ye Ghana. Bobɔ mo aka ni a. Natural resources bobɔ. Yɛdze bɛka ho. Ye. Yɛwɔ diamond bobɔ. Yɛnkɔ mmerɛ. Yɛwɔ mosabo. Yɛwɔ mpana ahwea. Yɛwɔ a yɛwɔ sisi a pollution abɛka ho. Yɛwɔ petrol. Bobɔ. Baabi bobɔ. Yɛkɔ bɛyɛ bɔsɔrɔ. Yɛwɔ bankye wɔ Ghana bobɔ. Ebe bobɔ. Sɛ ɔno. Yɛwɔ eburo. American ɔnka nnwom no. Yɛwɔ gari. Ebe mpa no anapɛkyi yɛ remix. Yɛntumi yɛ remix wɔ set. Yɛwie a yɛbɛyɛ ne yɛdze aba. Ebusua nti anapɛ yi ndɛ yɛ da a ɔtɔ do 2 eyo ɛbɔ bosom na da a ɔtɔ do 2 nti March bosom no ɔyɛ ɔman Ghana ne bosom nti the month of Ghana na yɛme na n'adawo mara ɔdze ɔman Ghana ekudu mpɛmpɛn da a ɔwɔ dɛ anapɛ yi yɛbɔ ho se na yɛkyerɛ yɛn nyi sɔ dɛm Nyankopɔn beebi ɔde yɛ du yɛn nyɛ sɔ. Bosom a yɛwɔ mu yi ɔyɛ bosom a ɔman Ghana gye ne fa ho dzi ɔde fi ɔyɛ kusu kɔkɔɔ no nsam mfi par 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 bubu nsa par par kan kɔ ma kan par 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 ɔdu hɔ a na wɔre gyina papa dama 69 69. Ebusua ɔnyɛ fidagor, ɔnyɛ adza ɔda fam. 69 years na Ghana yɛgye yɛn fa ho dzi adom dom na afe a ɔte dɛm bɛsen na afe yi wɔn bɛsen kɔ ma ewu afe foforɔ no mu a na taa 70 years ayi menyi mɔ dɛm mbere no ɔbɛyɛ mu sɛ dɛm mbere yɛ ti nkɔm da a ano obuhu Coastal Television foforɔ koraa different osan ne 70 years de yɛ adodom ne 69 po ɔno po ɔwɔ ma nneɛma bɛyɛ. Nti bosomi a yɛwɔ mu yɛbɛ celebrate ɔyɛ ɔman Ghana nti Coastal Television de dɛm wɔ enyim everyday surprise yɛma atase dɛ bosomi ne nyinaa no ɔyɛ month of Ghana nti yɛredi Ghana, yɛbɛhyɛ Ghana, yɛbɛwe Ghana, yɛbɛdom Ghana, yɛbɛfua Ghana fa ka ho yɛbɛsrɛ yɛn ti Ghana bia yɛbɛguare Ghana, yɛsrɛ yɛbɛsrɛ Ghana nti ɔkyerɛ bosomi Ghana no Ghana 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 na ewɔ biara yɛde bɛhyɛ ɔyɛ ama Ghana enyimnyam na ndaase na ayɛyi no aka Otumfo Nyankopɔn a ɔbɔ ne wiase na ɔkyekyɛ kyekyɛ no ɔde ahenso gugu borɔno do dɛ ahɛyi a wɔabugu yi wɔbɛfrɛ no Ghana na yɛmena na adaworoma amparampara so Ghana na de yɛwɔ mu na nda de pay tasebɔ ade na adaworoma ɔde abɛyɛ de dɛ ma enyim no yɛbɛ ho akye dwumadzi na Morning Mix Coastal Television do ne nnuanom mmienu yɛatena ase na yɛrebɔ nkɔmmɔ yi na ansa na yɛbɛdi nkɔmmɔ no menyim ara ɛrehwɛ Coastal Television dɛ wɔ Facebook anaa ɛwɔ digital no do anaa ɛwɔ YouTube no Coastal Television yɛn mɔ kwan bi ma edi dwuma bi ama hɛn anɔpɛ yi ebitum ayɛ short video, very short video, ɔman Ghana n'abakɔsɛm, very short video ɔman Ghana n'abakɔsɛm anaa enyim a ɛpɛ dɛ ɛto de hyɛ ne enyim baabi a mpɛmpɛ dɛ Ghana edu fiti ndaa kesi fida ɛyɛ afɛsɛn ɛɛ ɛɛ 0500 123456 ɛyɛ na da sɛn 0500 123456 na yɛbɛyi nti mɛdze bɛbɛ biara no yɛbɛyi ne kama video bi a biara mɛpɛ dɛ Ghana kɔ ma wɔla to nnwom mɛ mɛbɛyɛ wɔ Ghana biara no. Ɔyɛ bosoom ne nyinaa ntsi edze ba a, yɛbɛyɛ no kamakama na edze ahyɛ wo tseasebɔ adenare enyimnyam. Na ndɛ anɔpa yi, yɛdze aseda dze bɛma edwumakuw a hɔn adawor ma woesua hɛn ase ma yɛdze Morning Mix, yɛ mo akye dwumadzi soronko no yɛdze rebrɛ hɔn. Sɛ yɛda hɔn ase dze a, nna ɔno yɛnda hɛnho mbrɛ yɛnkɛgye aboafo hɔn nkrato na yɛmbra sesei. Yɛba a, yɛdze yɛ mo akye dwumadzi no yɛdze ahyehyɛ do. Yɛnkɔ mbra sesei ara. Coastal TV, dwumadzi fofor a yɛdze aba a yɛato no dzin Mpuntu, it's about development. Yɛ discuss issues of national concern, issues of central concern, matters that concern central region and Ghana. Mpuntusɛm a ɔfa Cape Coast, beebi a ɛwɔ biara mpuntusɛm a ɔfa ho. Ɔyɛ hɔn n'asɛdze dɛ ɔsɛ dɛ ɔdze mpuntu ɔdze ba beebi a ɛwɔ. Ɔno na yɛdze mpanyimfo ba na wɔbɛtsena ase na woyi ano wɔdze ma hɛn. Ɔyɛ hɔn n'asɛdze dɛ ɔdze mpuntu bɛba Cape Coast. Hɔn n'asɛdze dɛ ɔdze mpuntu bɛba.